Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio mpoku amwasi anansio. Odom sesreku si anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Anansi munomfwe anansio. Oh Anansi munomfwe anansio. Memamie bieme. Memamie bieme. Memamie bieme na sekeletin betchime. Wanchiwo dora. Wanchiwo dora. Wanchiwo dora na wokwa bontin abrantem. Ababaawa bi esisu ewo kuro bi so. Sa ababaawa yi no wosi edin a obiara emfa mfre no ani dora. Ne din ankasa de ne yefre no adwoa mansa. Edin a edesei nanso woso obiara mfre no dora. Ababaawa bi a na nani atra nani nton. Wonfa woni pa bibre biara enya hwe. Wonu ani fiefuo mpo womu won na abontin so ni. Se wokaka ababaawa yi a obedi watam efiri wutiri so abesi wonase. Saada no se wanhye wo hoden a enisuo na bepra mo. Ababaawa yi se wo pe asoden akachi a sa ababaawa yi nchen na obehunu. Na owo empaboa bi wo ho a ne afra no eye mok kakoma. Sa mok kakoma yi sa ababaawa yi sha obehu nanimu a gise nansa anase ne nan so. Anigye de na nani agye ne ho yie. Se wonnim na wosoma ababaawa yi se wonkoto ade mre wo a ade a wosoma ano no emma wosika nso emma ubehu nanimu a gise adekyenye ehon so de dakurubi ababaawa yi nua bema esoma no se onkoto apeprensa ewo kura eto a omo so emfa mre no. Ababaawa yi sika yi eka kire nua yi se obekọ ohune biem a wose wobekọ ohune biem a wose wobekọ ababaawa yi ebo lase ni nyina no na onim se saa kuro no so dano de ampai a ebedwa firi se aye kase bi aba ho a enkofo agi wo mani wo saa kuro no so. Ababaawa yi efa ne ho ekọ kuro no so ekọ ginani bia o aginani ma de asan we na ababaawa ne yese obesan abanachi na de asan yie pa na ababaawa yi esi kwan so a ono nko a onam kwan so eba ne kurom. Na omukuro mu kwan no yewo emmomu kwan bi wo ho a etia ne ben wo mu fie nso enu nti ababaawa yi yese saa kwan no so no obefa wonam so a wo kono a enu woni enkrampan ekobo impunimpu woni skeleton bi ekobo impunimpu ababaawa yi yam gene bram otuna nifa bonkumu a emfa otuna nifa nifa a emfa otwa kompon a ohu baabi a wonfa di obeye ne se ene odimirika tente ebeko ne fie. Ababaawa yi so mirika mu se wo dwane eye skeleton yi wo hye ne mirika asia na eye skeleton so edwa edigu no so. Ababaawa de mirika na obe pie fie na obeduru fie no se de omu fie no tie nie eye efitwa hia
ne maame wɔ ne dan, ne papa wɔ ne dan, ne wɔfa wɔ ne dan, ne nuanom wɔ mo dan, saa nso na ne sewa nso wɔ ne dan. Enti ababaawa sɛ ɔmfa he, ɔnkɔbɔ ne maame punum, ɔnkɔbɔ ne papa punum, ne wɔfa ne sewa anaasɛ ne nuanom deɛ na ɔnkɔbom. Daabi, ababaawa ne sɛ maame nkɔbɔ papa deɛm, efisɛ papa deɛ ɔyɛ ɔbɔfoɔ, ebi obetumi agye no na waboa no agye na firi ɛyɛ skeleton a ɔde agu no so. Ɛno nti ababaawa yi pinkyɛn ne papa dan no na wɔhyɛ ase sɛ ɔbom, na ne mmom anwom a wɔtoyɛ ɛna mebɛto yi. Wonim to a to bi di machi. Me pape bie me, me pape bie me, me pape bie me na skeleton bɛkye me. Ababaawa no to saa anwom yi. Obi biara anye so. Ne papa nso ɛte no da suo mu sɛ. Ne papa nso ɛte no ɛyɛ ne nam sɛ asɛ obi frɛ no na ɛyɛ ne ba Dora. Ɛno nti papa no ɛbɔ pitiri ɛsɔre. Ɛna ababaawa no san bɔ pono no mu bio. Me pape bie me, me pape bie me, me pape bie me na skeleton bɛkye me. Ɛhɔ na ne papa no nso eyi n'ano. Ɔno nso de nnwom foforo eyi n'ano saa. Wanchi wo Dora, wanchi wo Dora, wanchi wo Dora na wo kwa abɔnten abrantam. Ye, ne papa sɛ omie no. Ɛno nti dia na wɔnyɛ. Dabi, maame nkɔbɔ me maame punum. Na ebia ne maame de obebue no. Saa na babaawa adwuneyɛ. Na ɔkɔbɔ ne maame punum. Wɔde nnwom kro yi a ɛsan akɔbɔ ne maame punum. Me mamie bie me, me mamie bie me, me mamie bie me na skeleton bɛkye me. Maame no so sɔre yɛ. Na no yi a ɔno so de ma no ne sɛ wanchi wo Dora, wanchi wo Dora, wanchi wo Dora na wo kwa abɔnten abrantam. Ye mawu me maame nso amie me. Ababaawa adwendwene wɔ ne tirimu a afei de wɔnhu de wɔnyɛ ne ho. Wɔnkɔbɔ ne nua no mu pono mu. Ne nua no nso na ne nua bɛma so ma no a wankɔ a afei no aba no. Nti ɔbɛyɛ ne dɛn. Ne wɔfa de yɛ. Daabi, maame mmɔ me nua no mu diem na ebiom bɛbie wo me. Ɛna ababaawa kɔɔye ɛkɔbɔ ne nua no mu diem. Ne nua no so tee no ɔmo yi na no sɛ ɔmo mie no. Afei de wɔnhu de wɔnyɛ. Afei na wɔnhu sɛ skeleton no ɛbɛn no. Ɛno nti na ne mmom no adane ne suo. Afei woduro ni wɔfadeɛ ho no. Sei na afei na ɔbɔ no. Me wo fe bie me. Me wo fe bie me. Me wo fe bie me na skeleton bɛkye me. Wanchi wo Dora, wanchi wo Dora, wanchi wo Dora na wo kwa abɔnten abrantam. Ye ababaawa yɛ diamia. Afei wɔtwe n'ani a konkrampan skeleton yi wabɛn no. Afei de abayɛ de ahopopoɔ ɛna wɔse ma menkɔ me sewa hɔ bia me sɛ me sewa bɛbie me. Ɛna ababaawa duru ne sewa hɔ no wɔbɔ ne sewa punum enisuo pram ne sei. Mesi we bie me, mesi we bie me, mesi we bie me na skeleton bɛkye me. Ne sewa no so se wanchi wo Dora, wanchi wo Dora, wanchi wo Dora na wo kwa abɔnten abrantam. Afei deɛ konkrampan skeleton na abɛn ababaawa yi. Ɛhɔ no wɔn ababaawa yi. Wɔkum no. Ɛna afei wɔtwitwa ne mu asinasini. Ɛyɛ skeleton no wodi ababaawa ne nam bi.
ɛyɛ skeleton wɔhwe ababaawa no nam no bi wɔwie na ɛsenasi na aka no wɔto de pete wiase nyinaa ɛno nti ama ewiase asoɔden aba wiase ɛnam sɛ ababaawa dora nam a skeleton no atugu yɛ no nti ebi a wo a wotie mi saa esu a ekura ɛyɛ dora no ebi ɛwɔ wo mu hwɛ ho yie na sɛ sa wadwene ɛnte saa sɛdeɛ tu dora no ɛno nso bi ɛbɛto meda wase sɛ watie ɛyɛ anansesem yi medin ɛde teacher Opoku abranteɛ bɔmmɔden sɛ wobɛdi m'akyi ɛwɔ YouTube ɛwɔ mmerɛ a wobɔ teacher Opoku ɛde ahyɛ mu saa nso na wokɔ ɛyɛ TikTok a teacher Opoku 1 Facebook nso akan Proverbs di m'akyi na yɛnsua bebree na mewɔ nepa bebree nso ɛde ma wo meda wase hwɛ ho so yie nyame yɛ adom a dasɛnɛ yɛbɛsan ahyia bio bye bye Sueña, cansa de sueño.